manyo kuo no nyina hu se Asantehene mu a enye ye ti ye nyinara enei me de hye mu krama mu nyina ma hu se Asantehene adate ase enye nipa nsene wo bia ye nyina ya de kro ye ba ko na mo me makwa mo obi anso nsisi Asante wo hwe mani ma hu se ebre wo mpa yegusu a edi opemso ni mfinshi adwonunum a obetena abanwa so wadie na se ne so se Poku TV ana wari bi so a ohwe no subscribe like comment na share na obi so enye bi hwe Poku TV di ba foforo kraba no so efe no Poku extra ene so di achi na dwumadi ni nyina yefa enso mu na yenso mu so mpam idi ni kofi afiri abusafo ene ye de opemso mfinshi adwonunum a yewura Kotokohene 248 bio santimero ti abanwa so Kotokohene edi na obara nwo yedu na ye de obi nya saa bi anko obeye bi obi onya saa bi anko obeye bi enso antimi anye ehu ni na eye etan ene wo haw ana mo kofa mo isan se wokota obi a osino yonko a wotan awokota ne so a amane ne wanya haw ebuzafo ene di enim ya ana ewura tena ase ewo manhia fikesi na pa wani behye amamani amane wa bra ne yedi kuntunkuni da obi bisa se de ntime fa kuntunkuni a oni se de bia metena ase a ahemfiesem de ma musika ma bokuntunkuni sanse ye ni bira so no se me bokuntunkuni ye ni die so no ma bosika wei na ye de kai ye nananom afi apem ahanwotwe adioso enan 1874 segranti kun no kwa abrofo no fa so ebe wi aye nananom agapade empemprade ahonyade e de koya ye hu hwe no msa so hye ya hemfie ya wi akosem pa ye ntam kese enu ada ye kai no na enu na se wani ense okache o menhia fikesi amamre da so wo ho tumi wo ho abuzafo be pese wodi wani ehwe bi ebia wahu bi but unya nhwe ni nyina si enne Poku TV metumu ntina ka cho se santama mre da so ye adwuma tumi da so wo ho enu ada nananom ya amamre ni amane emu se yeru atrase na oye dwumadie odi afahye oye dwumadie kese bia na dia ye ntimi enyi ye nananom akonfo ene tafoyifo abosomfo nyina emfum sanse abosomfo ene twedi ampoada roma enti na nne sikadwa ada so ti ase Kotokohene ada so ti abanwa so na moja edi ni mu afusane na techemada boduom na ye nyina ye kai ye nananom da enti yankɔ ne yakɔhwɛ kwan a nananom ede abosom ene mpanimfo nyina ba afikehie mu a eba beye eye amamane amane ede di eye sagranti eda no mfihia wo ha aduonum yankɔhwɛ bi mra Sabre tepa manfodine tepa manfodine na ne bebe ko na ne bebe ko be mo no and then say I want to call you so na yes ya you also want that to come over that to come over eti tepa manfodine Every June, as I welcome once again the Honorable Speaker of Parliament.
I welcome again the former Minister of Food and Agriculture, the man called Planting for Food and Jobs, Honorable Dr. Aßuse-Otumfuo. Afe wahu tepabane afe wahu kumawu afe wahu eye nkranza tese abosuma kukudwa ana omode ba afikesie mu a enwa omode ba betai opemso achi ama afinhia aduonum kuntunkuni da eye sagranti kun finhia wa ha aduonum afi apem ha nwotwe adioso na 1874 sagranti kun no odise mu ekena na enwa wabra abrofo ne di nyoma ne ba betre kotokohene ma ye biesu ma nananom abrempon adikrofo achiame eni ehinkwafo ni behwadefo a ni etitiri a ye fre omo a omo nyina ba bepie mo ma chef kesiem ema omo di omo ni kochwa wi so omo ni ti asantem ba behwe bie kotokohene kasai enne me pese metu entini ade tirew se woti krom ha na se usori a eyimu papamu kusu na ntritwitwa ana wode ti asantima mu ha kotokohene se me kan tirew sei aduru bra o se nyina de kroye odo enkabomu ana eni efa mu ama isan se ono de ma asante eye asante na asante de bia nipa tan ye no mo mpa ya asem no eye odo a ye de ti kromu a sanse ogba kromu a ye wo anunafo omo abia wo honu sanse ahobia ni nyina wo didi ye wo anunaga ye wo zongo iwe umpewe na apede kotokwanye nko na amakwan ama wonum nyina obia wo ne miamia ye nyina ye hia ye kabom sanse panisi prae wo yi wi ba ko na ebu na kabom di a abeye din se bebu na kotokwanye ne se nkan tro wo ya wo tukrom ha na wo pa asante ya sesa wadwen sanse odo na de tia na be ma asante akoso aya asante yenko ne ko ti se de opemso e ka no fa se ye makroye no odo encha yentem traditional council Asantehene ehine wa hawo Kopabi so benya Asantehene tawo ha. So benya Asantehene tawo ha. Ade ki ye do benya so de tan de share. Ade ko ke siese. So Jump. I don't know what to be a good as one who be no. Wahine onye yimu onye papa mu enti said ya musi eka no edefa marisampo abetena fidie so ka se asante ye ka obi se ye ma obi enka nanum asem no maza onye obi a ne ka asem no ekire wo wa na ogbo otirim ana wo kan bi enti ko ne ko se wadwe ko sabra biem bebi ameka cho se ko sabra biem no na ye free wo na ye nko ye opemso ho abiem na opemso kasa no ana de tuja se amanyofo se munya aye tumi no a aya mamu fa tumi no enhwahwa mo na mo de no kra de envie nan envie nan na te se ye ho tu akunya na me anyi wado na adwuma nso ani a o manfo betu se banche
mpani so oba won cha ware ase ana otubanti a wonua enti so obecha ware ase dia utubanti a ne wadua ti amanyofo wei kotokohene ka kire mo se uti ho na oyo oba na ware ase ya utubanti adua na se de osika no no bese ekokoti na mpese ka cha amanyofo se titu ni Asantehene mu ha se opese mu din eyede na mu nkunwa a mo pe wa Asantehene mu ha edi mu a na se de bia mo saka monka munti yenkokoti opim so mra amanyofo ni nyina de ose mu hunu ne se emre ye ninka so enti mum yemfa akoma pa ne do entama bibia ye Wunya tumi na referee ho a Wunya tumi na referee ho a Yo Any amanyafo mo sempo otokohene se menka ntira mu pray we de mame fa ncha kese ema ensuase adusi Poku Otumfuo Asantehene miru awada amambo mu asema sanse ohina no wono ne hwe achamefo ni nyina so ono Asantehene nti wono de eboni di ana yapege mu sanse kotokohene ne yire no ye ka kotokohene yire a ewo eye nkunwa ho dia na chese eye Asantehene na ye ohene eyire na yefi wo hu na ye mabuni yewo hawo bebri ewo Ghana ha minim se bia wo hu bia mabuni wo hawo pa ni titu ene wo mo a wo mu fie nsedam ko akire bebri no ti se me no sa no anye se me ka se dia me be ka na ye miom na me nuanum bia medi mani ahu bia ene ye kwakuche sikra ye won se living legends sunkwa kwaku bia wo bia me tiawo kokwa ya hu nsem bebrebe ade ato abonti abo se abrantie pa nka adu bi a wo se oye adwuma wode ne mati eye adwuma ese be ma de ubetom nye de ade obeti gbo akonma betu de odu obeti ko adwuma na de se de benya kakra no atafre mpani se enkwan ho ye da eta no sabi no se enkwan be de abo se opoto ya na ode ta na ye de ahunu mu na ma enkwan na ye de emrantie ni bebrebe won ma nubone eye tramadol super glue nanu madai kra ye adwuso jasehene osahene buadu kra be kan ho asem abra ye ne kodi nkomo ama o ka che se mabunu nu munya nubone nom se be benya mabunu onu se senka abra se grant kun ba yi nananom ede wo nkuden ede wo munya sa no mo hodin nyina ye no se na komu nu sa ne ma we bia komu timi nya ajapade ni bi nto ho omo fa bi ko ede nanso komu timi nya bi nto ho mabunu kotokohene se menka nche mo se yenya nubone nom eti ameka se ko se dodo na udu eye kurofu ma yewo boys wonu abo yo waburu no gina ho wanu nubone na ese twom na ni nyina kumodino nyina wada enso pytech udu eye asta wabo hu se tinkafo ho udu de chenso akra de ani ajegon ene kete esia yi ene mrantie obi kura agro no ho kura de ato abonte ohene se ohia mabunu no ono mu nyina de atete kuri sanse mo ma hoden ekabo mu a emakro ni yakono emakro ni tompom nti ohene se me ka che se munya nubone no yenko hu na yentie se de yewura opimso tufo se to abi Asantehene wura oka no e wo fikesie ya mama de ko ya kana tie mandeni apo e ho So, what did you have to say? You were born one day. I should have been so. Otumfuo se nante ne mabama. Ensano ne no bone a.
Enti yagusu di mfisia aduonunum so da ba mabuye nso benya hoden na de asom na nya sika de aboed obema de wuni sika otiti se dwanti nkitesia no mu fiu ana ye akwa bi kai wo se o ma je gas nyina ho am na age uni kapre wo sole awu wuni sika wo do kope ba na wo besire wa hwe no besire wa ba akohoma sanse se de ma no o mu sika kakra do kakra nti se wo kwa kope aketiesia bi na kwa kwose sebi uprebuo mu na mo ma bobra ada mama abotum kakra nyedu uni bi kura no na nya kakra wa odi ma no so de beto aduane adi na wo akwala ne ba de na ade behwe no nti kotoka ni se nka ntro se ndu bone onu bi ajai we wa no asem we nka nya ne bone so aha nti ye nyina aye nti na sopam na mrante no wo mo amwo efi a eni so mo nu bone eye bonsamtawa huha ni njai afi omo mu hia ne ma no asra ubesi akwabrane no wo bokonkoso konkon aya wo da ubofo woso mo ahimfe no akobo da huru de bia no bokonkoso munjai ana afi so mpanimfo na mono anubone a wo kire nkwada no munjai wo mo so pa munjai sanso hene so hia ye nyina atimi achichi kuru no ama kuru na aya akono dabuzuafo ensame de dodo na wa kire we eye ho popoye ana me de abro unim se Poku TV de yetena se a ene mapa de se wote de o se wo hu ene de ba so mo na kai na channel so be subscribe be like be comment ni wa share ama obibia so etimi enye bia hwe esan se de sompa ene de esom me de ni ko fiafie se ne so se video bia ba achi a e ma waso eni wani ensi wo ho ye de nyina ba be so yakra Poku TV.